free afina shase ebepem enebusumi ayewo mu akabre kakra bi na afino akwawiye Ewurade ama ye nyina ye nkwa na yetimi abepie ewodwabo yase a woni midi adanse se Ewurade waboa yen nti brei mu mesfese ye nyina de yakoma ene ya dwene beta achi na ya de Ewurade ase na ye gye adwumadi no nso ahye Ewurade ensa nti ambrasem bebi awo so wo betumi a e wagina ho sima kakra bi na ye de abompaye ade Ewurade ase Yeda wase Nyamye Yeda wase Nyamye Yeda wase Nyamye Dada yeda wasu yeda wase nyamye yeda wase nyamye yeda wase nyamye Yebompai wa ubo soro ni asase na wudi tumi na woye ahini mu hene na woye ewramu Ewurade enne se omanfo ehia ewo hwidi mu a na yene nananom asofo mpanifo yene kroma ene wona yato nsafra wona onam kwan so ba ne ne ya bedru anyina ebu nkompo hwe afimu ene ya brabo mu a yehunu se Ewurade oni ya dimie enti se ye hia sei na ya mowudi anna wase a ne ya yetiafo eno nti ene awie ne ya woma ene omanfo ye kanyina ne se otumfo Nyankopɔn ya da wase da wanhwe ye mfomso nso ne ye ani wodi yemfonso nyina cheye wama wadoye eno nokwaredi adoso ewo yenso otumfo Nyankopɔn eda waseda woye ohene wo soro na wunyansa mu no wachiche ahinnie ama nipa ma na aso hwidie mu man so eso na wama ye nana odi yanim na enawia brei wato nsa afre yense yemra mebo adwumadie nyansa wodi ama nipa ma na odi bu man na odi boa entoto yenti Ewurade yeda waseda yeto aso bompai wo Jesus dimu dai ewie adwumadie hye wonsa Bible say we asase ene ewie ye Nyankopɔn wo ye kokromoti a yesa ho bɔpɔ bia enye yie nti ewie ne ye kan se ye di dwumadie hye wonsa Ewurade ma wo pe enye hoda mane ya asase bra ye di udi asase yentumi nye emfa nkwa ewie ye pa na enhye waniunyam ye de nananom a odi ye nanim ene atitira ya to nsa afre wo wona wonam kwan so ba ye bompai se nkonkron befa wo bia gyen ene wakoma no mum amane ye ewie ye ayekra behwe otumfo Nyankopɔn boa ye da afi ye bompai Bible said owifo ma Yesu obewie kum asai na wo de wo ba isi ebenya nkwa ne enya no moroso dwumadie yinti so bonefo bebo epoboni bi wo bra ya hie ebra ye bepon a ye bekofie se wo de wo ha ani musuo ne esan bi eba bebata dwumadie hu a Yesu di mu yesanka ne nwuma nyina ye bompa se ma homni so abia emu ani onyam na otumi nya kese ma ne ye nyina nwenkunmudi na ye bekoso e de nanse ama wo Awurade wo ye Bible tiefo ye bisa wo Yesu di mu nti ye nse waye ye da wase ensa wo do ba Jesus Christ di mu amen ye be stress mo transimo ye mo ye sem kase e ma ye pastor simple akosi menu
nananom madaroma sɛnea yɛde dwumadie yi ahyɛtwedeɛ mpɔnkɔ amba sɛ yi adom nsa yi awie yi yɛbɛto yɛn nsa ade afrɛ ɛyɛ Dr. Francis Echaben na